Osenkafo tinwotwe. Hwan no otise onyansafo? Na hwan na onim asem ase kire? Onipa nyansa mananim hyren. Na nanim din ye sachira. Mese, di ohene anu asem so. Nyankopon tam no nti. Mpentem firi nanim nko. Nyina asem mone so. Na de yeso na nyina oyo. Efiri se ohene asem di tumi. Na hwan na obetumi aka ache no se, ede na oriyoyi. De odi mra asem so no, nnim asem mone biara. Na onyansafo akoma nimbre ni atemu. Na ebre ni atemu ho ma ne nyina. Na onipa bone dɔɔso ne so ma no. Na obi ni hɔ a onim die ebeba. Na sɛ de ebeba no, hwan na obetumi akyerɛ no. Onipa bi ni honhom so tumi, sɛ odi besi honhom no kwan. Na owuda so tumi ni hɔ. Na ekwama ni ɔsɛmu. Na bone ma no yɛfo mfiri mu mfi. Yɛn nyina mahunu. Na mede makoma to adwuma a wɔyɛ no owiase nyina so. Ebre bi wɔ hɔ a onipa di onipa so tumi ma no dane no bone. Na saa nso na mehunu abonefo a wosie wɔn na wɔhyɛne wɔn home mu. Nanso wɔn a ɔyɛ ɔde fata no, ofiri kronkron bia kɔe na anipa wɔn so kuro mu. Yensu yɛ uhudeɛ. Sɛ ne yɛ bɔne ho afobusam mamu ntɛntɛm nti na nipa ma bɔne ho atirimpɔ ayɛ wɔn akoma ma. Sɛ ɔde bɔne yɛ ne di asɛmmɔne mpre ha na ɔtena hɔ kyɛre a, ɛnyɛ denara a minim sɛ ebesi wɔn a osuro Onyankopɔn na ɔfɛre no no yie. Na ɛrenwie ɔbɔnefo yie. Na ɔre mane nanche ɔtise sunsum anam sɛ ɔmfɛre Onyankopɔn ntira. Ahude bi nso wɔ asase so sɛ atenenefo bi wɔ hɔ a ade efata abɔnefo ne yɛ beto wɔn na abɔnefo bi nso wɔ hɔ a ade efata atenenefo ne yɛ beto wɔn. Beka sɛ yensu yɛ huhude ana mekamfo anigye sɛ papa ni hɔ ma onipa owiase gye odidi na ɔnom na n'anigye na ye ara na efam ne ho ne bremu. Ne nkwan na Onyankopɔn de ama no owiase anu mu. Mede makoma mehwehwɛ sɛ mehunu nyansa. Na mahwɛ ɔbrɛ adwuma a wɔyɛ no asase so no, sɛ awia ne anadwompo onipa nyanna na ne wamu no. Ana mehunu Onyankopɔn ne yɛ nyinaa. Sɛ onipa ntumi nhunu nneɔma a wɔyɛ no owiase no. Sɛ de onipa bɛbrɛ de ahwehwɛ, nanso ɔrenhunu. Na sɛ onyansafo nso ka sɛ obehunu a ɔrentumi nhunu.